Nyametumfo ede nanse ene animonyam ema wudin. Sanse wahwe yen so wabɔ yen ho bae yɛbɛhye mu ɔwɔ nanse. Wasɛm a Awurade ɛma nkwa na ɛbɛtena wɔda nti ene yɛahyia. Wa nkasa sane ne besiesie sanse Awurade wasɛm ene yɛ ahoɔden, wasɛm ne yɛ nyina so, wasɛm ne hɔ a nkwa ni hɔ. Enim sɛ wobɛhyira yɛn. Ɛda wanse ɔyɛ Awurade Yesu din mu. Amen. Antoni entrance. Nyankopɔn asese Nyankopɔn aboa yɛn na ɛne nso yɛsa abɛhyia mu wɔ Awurade na asese yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm na menim sɛ Nyankopɔn asɛm no a ɛba no yɛmmɔbɔde na yɛntwe adwene nsi so bebree atumi aboa yɛn edum bi a na ebihia sɛ yɛka abrabɔ mu nsɛm edum bi nso a na ebihia sɛ ebidompe edum bi a na ebihia sɛ ebi a ema no kosuro sɛ yɛne yɛahyia nyinaa deɛ menim sɛ mo aba ha sɛ no deɛ na mo akɔyɛ asafo mu mpanimfoɔ nso nyɛ mo nko na mobɛtie asɛm no asafo ba no nyinaa nso ɛbɛtie bi ne ɔmo a ɔmo mma ɛnka yɛn ho nso ebi akyire yi na bi a ɔmo abɛka yɛn ho no ɔmo nyinaa asɛm no nso ɛho bɛba mfasoɔ ama wɔn nti yɛn mmɔden bebree na ɛyɛ nsɛm bi a ebi kan yɛbɛbɔɔ so a ebi a yɛnya nwieɛ na yɛsɔ ho bi na winya sɛ yɛbɛmmɔden na yɛtumi ɛtoa so no nyame paa bi ɛnwie no ɛnɛ wia ne yɛbɛwie nanso still no nam sɛ dɔɔso no nti no yɛbɛnya sɛ da foforɔ nso yɛsi a yɛtoa so na atumi aboa yɛn ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛkasa fa person sign ho ɛna mbɛ sɛ ne mene ma ɔdwondwene ho kakraa person sign nipa sɛ nkyɛnneɛ yɛdi kae asua ɛm sɛ yɛdi kae ahu sɛ yɛwɔ 8 types of signs anaasɛ yɛwɔ bɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ahodoɔ bɛyɛ sɛ ɛwɔtwe wɔ hɔ a Nyankopɔn ɛnam so de siesie ebi a nipa ankɔmhyɛ biara ɛbɛbɛ biara na deɛ ɛdeɛ ne a ɛbɛhwe emu baako mu ɛm sɛ yɛdi kae abobɔ so na yɛwɔ time sign hɔ ɛn deɛ yɛdi kae asua many signs so yɛdi kae nso asua ɛbrɛ sɛ nkyerɛnneɛ dodoɔ sɛ nkyerɛnneɛ ɛna yɛwɔ action sign ɛno nso yɛnya nsua message sign number sign ten sign place sign person sign ɛm sɛ ɛno deɛ yɛnya nsua yɛnso yɛbɛsua but ɛnɛ no deɛ yɛpɛ sɛ yɛkasa fa nipa sɛ nkyerɛnneɛ hɔ person sign nti obiara ɛma mmɔden na wonyi n'asom yie na atumi aboa yɛn sɛ yɛdi ka aka na mehu sɛ Bible mu nsɛnkyerɛnneɛ hu ɛnyɛ wɔn a wɔn anyi nie adia Bible mu nsɛnkyerɛnneɛ ɛyɛ agyidifoɔ adia yɛn na sɛ yɛpɛ mu nhunu Bible mu nsɛnkyerɛnneɛ no sɛ yɛyɛ adeɛ a ɛyɛ wɔ asɛdeɛ sɛ wobɛpɛ mu ahunu na tumi aboa wo yɛn hunu yɛn na mu nsɛnkyerɛnneɛ a sɛdeɛ tiri biara ne deɛ yɛbɛyera Bible mu nsɛnkyerɛnneɛ biara deɛ sɛ yi na di ansa na nipa atumi ahunu yɛn ka na sɛ yɛn hunu yɛn na emu nsɛnkyerɛnneɛ a sɛdeɛ tiri biara no yɛbɛyera ɛna yɛwɔ mu Nyankopɔn ama emu nsɛnkyerɛnneɛ na saa nsɛnkyerɛnneɛ yɛn hunu a yɛbɛyera na ɛna bɛde ka sɛ Bible mu nsɛnkyerɛnneɛ biara nso deɛ sɛ yi na di ansa na ebi a watumi ahunu na ɛna deɛ nti a Nyankopɔn ɛma nipa nsɛnkyerɛnneɛ no na mbɛ sɛ ebi a yɛhwehwɛ mu kakra na ɛna deɛ gyina so no sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa nam so bɛtumi ahunu biribi deɛ nti a Nyankopɔn yɛana ɔma nsɛnkyerɛnneɛ ɛne sɛ nipa bɛtumi anam so atumi ahunu biribi na wɔsuro Awurade na wɔani n'asɛm ho agorɔ na wɔbu Nyankopɔn nokwafoɔ ɛno ne adeɛ Nyankopɔn taa gyina so ɛde nsɛnkyerɛnneɛ ma nipa no bɛhunu biribi ɔnam so ɔho biribi na afei ɔbɛsuro Awurade ɛnɛ sɛ nipa no nso ɛba saa a ɛnsɛ nipa no di Nyankopɔn asɛm ho agorɔ Nyankopɔn asɛm ɔde yɛ agorɔ na afei tu nipa no sɛ ɔbu Nyankopɔn so nokwafoɔ na ɛno akyi nso no ɛna ɛsa akyerɛ bio sɛ deɛ Awurade aka biara no nso no ɛbɛbɛm sɛ saa na Nyankopɔn de maayɛ no yɛhu saa nsɛnkyerɛnneɛ no a yɛna ɛkyerɛ sɛ deɛ Nyankopɔn aka biara na deɛ nti asan no baayɛ no ɛno nso bɛyɛ dɛ ɛbɛbɛm ɛno nti yɛa ne yɛhwɛ ne yie paa ɛgu so ɛbɔ bɔne meme so quotations ne bɛdɔɔso paa dɛ na adeɛ baako a yɛhu ne sɛ wohunu saa asan no nsɛnkyerɛnneɛ Nyankopɔn de mama yɛ sɛ wohunu na wohwɛ ne yie di a ɛne deɛ nti asan no baayɛ no
ɛbɛyɛ mfasoɔ ama na ɛbɛboa wo si ehunu deɛ Nyankopɔn nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn ɛde maayɛ no si ehunu ne ehwɛ ne yie di a deɛ nti asaasaa na baayɛ no ɛbɛboa wo na sɛ ɛbɛboa yɛ na si ehunu na sɛ yɛahwɛ ne yie di a ɛnya deɛ bi a ɛho bɛma mfasoɔ ama yɛ ehunu saa na deɛ ba deɛ nti asaa na baayɛ ne ntumi ahwɛ ne yie di a ɛno nso ntumi mboa yɛ na wɔn ehunu koraa nso ɛne deɛ ɛnya koraa nsɛnkyerɛnne na yɛde ama nipa no wɔn ehunu na ɛba saa deɛ a ɛbɛyɛ dɛ na obi a obetumi ehu deɛ ɛdi akyiri na yɛwɔ yana nsɛnkyerɛnne a maka no nso yana yɛwɔ universal sign nsɛnkyerɛnne a Nyankopɔn ɛde ma wiase santene nyinaa ɛne ɛwɔ ankorankora nso nsɛnkyerɛnne science bi wɔ hɔ a na Nyankopɔn ɛde ma onipa bi Nyankopɔn no saa nsɛnkyerɛnne no maa no sɛdeɛ obetumi agye biribi agyie na ɔde ne ho ato biribi so na wabu Nyankopɔn no kwafoɔ nti yɛwɔ nipa wiase santene nyinaa deɛ wɔ hɔ wiase wɔ nsɛnkyerɛnne bi wɔ hɔ deɛ a ne Nyankopɔn de ama wiase nyinaa sɛ wiase mfa so nhunu biribi ɛna bi wɔn nso deɛ na ɛyɛ ankorankora ne nyinaa yɛ Nyankopɔn asɛm wa na nna ɛbɛ sɛ dɛ yɛhwɛ mu na yɛsɛ yɛkasa fa nipa nsɛnkyerɛnne ho yɛkasa nipa nsɛnkyerɛnne na menkasa nipa bi a wɔyɛ miracles o menka no saa na meka kɔ sɛ nipa bi Nyankopɔn na yɛ nsɛnkyerɛnne wɔde na gyina hɔ sign ama biribi botaeɛ bi ɛna ɛbɛ sɛ yɛbɔbɔ so na tumi aboa yɛ nipa a Nyankopɔn ɛbɛ no yɛ nsɛnkyerɛnne na deɛ ɛna ɛwɔ mu no sɛ yɛka saa no a deɛ ɛteɛ no sɛ nipa Nyankopɔn de no yɛ nsɛnkyerɛnne no ansa na ebi a yɛbɛwo no anaa ebi a wobɛpie no ayɛ dan sɛ yɛbɔ ne din ansa yɛmeka no sɛ sign no ne sɛ onipa no yɛbɛbɔ ne din ansa na yɛawo no anaa sɛ wobɛpie no yɛbɛbɔ ne din ansa na yɛawo nneɛma mmienu meka sɛ wɔpie agye sɛ ansa na wɔbɛpie on the scene no wɔbɛpie ama nipa hu no ayɛ dan sɛ yɛbɔ ne din sɛ asɛm asi wɔ ɔba na sɛ ni sɛ ne bi a ɔba bɛyɛ ne sɛ anaasɛ ansa ne yɛbɛwo no koraa no ne bi yɛka ne ho asɛm sɛ asɛm asi yɛabɔ ne din sɛ ɔba bɛyɛ saa bi wei ɛne yɛka sɛ nipa no ne Nyankopɔn ama sɛnkyerɛnne sɛ ɔbɔ nipa no ɛdi ansa na yɛwo no anaasɛ yɛmeka ne sɛ ebi a ɔɔka biribi afa nipa no sɛ ɔidentify nipa no ama nipa hu identification obɛtumi identify nipa no sɛ nipa no a wɔbɛ wiase no nipa sɛ ne wɔyɛ ne sɛ wama sɛnkyerɛnne gye sɛ Nyankopɔn ama sign nyɛ edin ne one anaasɛ ɔidentify nipa no ansa na nipa no yawo no anaa wapie ɛno nso ɛka ho bi sɛ ebi yɛ mfato sɛ ebi a ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ ebi nipa no ɔbɛyɛ okunafoɔ ebi a ɔbɛyɛ ɔsɔfoɔ ebi a ɔbɛyɛ sɛgye sɛ ɔidentify nipa no ama nipa bi atumi ahunu na opie a atumi ahunu sɛ ampa de Nyankopɔn kan no enie anaa Nyankopɔn ɛka biribi afa ne ho ansa na nipa no ebi a opie na ɛna ɛbɛkɔ Bible mu na yɛhu na nipa bi wɔ nso asɛ ɛmeka no saa nipa a Nyankopɔn de ɔmo yɛ nsɛnkyerɛnne emu bi wɔ hɔ a wɔn ba abɔtaa ne sɛ wɔn bɛboa nipa ebi wɔn nso wɔn bɛha nipa ne nyinaa deɛ ɛnya deɛ baako pɛ saa san na yɛbɛhwɛ mu no nsɛnkyerɛnne ahorow Nyankopɔn de maa nyinaa emu bi wɔ hɔ a nipa no ba na ɔba bɛha nipa anaasɛ bi a ɔba bɛboa nipa anaasɛ nipa bi wɔ hɔ a na Nyankopɔn ne ho ɛɛbɛyɛ nipa nwanwa sɛ nipa no ebi a ne ho ɛɛba bɛyɛ nwanwa sɛ deɛ ɛbɛdi kae aka no na science no ɛdɔɔso nim sɛ emu bi wɔ hɔ a nam sɛ yɛde kae abobɔ nneɛma bi so nti no emu bi bebree no ara deɛ emu bi wɔ nso deɛ a yɛkɔ mu no ara na ebenya mu ntiase paa yɛwɔ nsɛnkyerɛnne mu baako no sɛ yɛn nyinaa yɛde kae ehunu sɛ Mary wɔyɛ nsɛnkyerɛnne nipa sɛ nim sɛ Mary yɛ sign person sign okay very good dodo no ɛnam sɛ Mary wɔyɛ nsɛnkyerɛnne asɛkyerɛnne sɛ ɔse ɔbɛwɔ ɔbɛɛbunu bi ebenyi nsɛn na wawo ɔbabarima sɛ saa virgin no na meka sɛ nipa no wɔbɛ wiase no identify no identification na madi ka so akyerɛ mu sɛ science bebree wɔn nso deɛ a gye sɛ yi na di ansa na ahunu sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne sɛ yɛnyi na di ama wɔn ani ami wɔ ho deɛ a wohunu sign wɔ ho gye sɛ wohunu sɛ deɛ kaayɛ no wade kaayɛ no yɛbie w'ani wɔ ho na wohunu ansa na watumi ahunu sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne deɛ tiɛ ne sɛ saa ewiase yɛ ti mu yi onipa biara ni hɔ a ɔbaa biara ni hɔ a ɔne bɛrima biara nhyia mu a obetumi anyi nsɛn na wawoɔ a yɛmfa bɛrima ho nsuo ɛmfra a ɔno no ho nsuo obetumi anyi nsɛn na wawoɔ da ɔno ara hɔ but wɔn nso deɛ ebɔ ne din sɛ ɔbaa bunu bi obenyi nsɛn na wawo edi saa ɔbaa bunu no na wawoɔ no ɛbɛyɛ ɛbɛfa anwanwa kwan so
ti Mary ogyina hɔ sɛ nipa sɛ nkyɛnneɛ sɛn bi a Nyankopɔn de ama nipa a ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔbɛwo no wɔyɛ ɔhene bi na ɛbɛ wiase saa saa ne Nyankopɔn de maayɛ no si ani nya bie wɔ ho wie paa deɛ ɛbɛhu sɛ ɛneɛ saa Mary no awoɔ no a ɔbɛwo nipa na ɔbɛwo wɔ wiase no nipa no nso yɛ sɛnkyɛnneɛ ɛne ka no sɛ Mary ankasa no ogyina hɔ sɛ nipa sɛnkyɛnneɛ Nyankopɔn de ama nipa sɛ nipa yɛte sɛ obi apie na ɔyɛ bɛɛbu no ɔne obiara na wɔnyinsɛn wawo a ɔbɛbɛ wiase no wɔyɛ biribi saa nipa no wɔyɛ biribi paa ne ho wɔ hu wɔyɛ ɔhene bi wɔyɛ daagya bi wɔyɛ asomdwie hene bi ɛnti wɔno nso yɛ sign ɛno nso yɛni ka nhyɛ no nso ɛnso saa na ɛteɛ sɛ n'afei nso no ɔkyerɛ sɛ saa nipa no ankasa no ɔbɛyɛ Nyankopɔn deɛ nanso yɛnka ho ntasɛm na ɔkyerɛ bebree nso sɛ onya yɛ bɛrima deɛ a ɛneɛ wɔhunu sɛ saa nipa no bɛyɛ ɔhene sɛ yɛnkae Isaiah mɛma mo quotations bi yɛkɔ a ne yɛkenkae Isaiah 7:14 Matthew 1 verse 22 to 13 Luke 1:26 to 33 ɛka saa nsɛm no ɛkyerɛ sɛ ɔbɔfo Gabriel koraa bɛadɛn ɛbɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ Mary no ɔka kyerɛ no sɛ akwadaa no a wɔbɛwo no sɛ onya yɛ bɛrima deɛ a saa nipa no ɔbɛyɛ ɔhene Nyankopɔn ɛde David ahengua ɛbɛma no na nneɛma ɛfa ne ho bɛyɛ bebree na ɔbɛgyina wɔn sɛ nsɛnkyerɛnneɛ ama nipa deɛ ma ɛno nso Yesu no ankasa no wɔn nso yɛ sign Yesu nso ɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ sɛdeɛ medical aka no Mary ɛka kyerɛ no sɛ onya wo bɛrima deɛ a awo no ɔbɛwo no ɔno nso ɔyɛ virgin deɛ nanso awo deɛ wɔanwo ɔba a ɔbɛwo bɛrima na ɔkyerɛ sɛ onya wo bɛrima deɛ a saa nipa no a yɛbɛwo no ɔbɛyɛ ɔhene na hene etu ntwa da biara da na ɔbɛyɛ kronkron kɔsi ɛna a ɛni awieyɛ ka ɛntini na afei deɛ fa ne ho nso ɛyɛ bebree deɛ hu sɛ Kristo ɛne Mary deɛ ne deɛ ne nyinaa yɛ adeɛ baako deɛ ɔbɛwo no yɛ kɔsɛ ka ho asɛm ansa na yɛwo no nti saa bɛn ɛm sɛ ɛno nso nkae Luke 2:34 nso a the same thing Luke 2:34 ɛno nso ɛka deɛ meka yɛ yɛhunu saa sɛ Kristo ɛyɛ sign saa na Bible no ɛka yɛ sɛ na akwadaa yi wɔde na si hɔ ama nipa nyinaa sɛ nkyɛnni hana tam koraa no a ante no tam wɔkɔ asɔre fie no a hana na ɔka ɛho nsɛm ɔka sɛ akwadaa yi wɔde na gyina hɔ sɛ ɔde na yɛ nsɛnkyɛnni ama Israel nipa bebree no ara na no nso bɛwi ase nipa bebree no ara na no nso ebenya nkwa so ɔno nso ɔna ɔkɔyɛ sign because ɔba bɛkele mu sɛ Nyankopɔn ɔba no ɔbɛkele mu sɛ ɔyɛ ɔhene na ebi koraa ɔmaame ɔno bɛrima no ɔbɛn nhyia mu da ɛne ɛwɔ no nipa ni mbabɛbɔ ne sɛ ɛyɛ bususɛm ne nipa bebree no afa so ayɛ de abahwe ase yɛnti bi mpani nsɛm da ne claims ne bɛyɛ bebree nneɛma yɛatwe afa ne ho no ɛyɛ bebree ni ɔka nso a dodoɔ no amfa ɔmo nto so na ebinom nso bɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ nti na ɔkɔgyina hɔ sɛ nsɛnkyerɛnneɛ a yɛfa so anya nkwa a yɛfa so ahwe aseɛ saa na ɛbɛn sɛ maame no nso ɛkaeɛ yɛn nyinaa nso nim John the Baptist ɔno nso yɛ sign ma nipa yɛsɛ John nso ɛyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ ɔnka abayɛ bɔ no yɛka ne ho asɛm ansa na wɔɔba Malaki 4 ɛkan Malaki 3 ɛkan ne ho asɛm ne nyinaa akyi nso sɛ nka Luke 1:13 to 17 nso a Elizabeth yɛma Elizabeth ne kunu no a yɛ Sakaria ɛka kyerɛ ne sɛ ɔbɛwo bɛrima na sɛ onya wo bɛrima deɛ a saa nipa no nneɛma ɛfa ne ho yɛ bebree ɔma ne sign wɔn awo mu sɛ ɔyɛ bonini wɔnwo na ɔbɛwo ɔbabarima na ɔbabarima no a saa nipa no ɔbɛ wiase no ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ paa ɔna ɛbɛdi Awurade anim ɛbɛfɛ no Onyankopɔn ɔso no ankasa diifoɔ ɔna ɛbɛbɔ kwan ama Awurade nneɛma ɛfa ne ho bɛyɛ bebree ɔno nso yɛma no sign apart from sɛ yɛ prophecy no ɛka kyerɛ ne sɛ sɛ onya wo bɛrima deɛ a deɛ ɛfa ne ho nie deɛ ɛfa ne ho dɔɔso paa yie paa nti wɔnhwɛ akwadaa no yie na ɔbɛ wiase no ɔbɛma nipa bebree no ani agye na nkurɔfoɔ bi a wɔn ayɛ ahoboa a wɔn suro Nyankopɔn wɔ akoma mu no wɔn nti ne Nyankopɔn soma no ama no abɛ wiase nti ɔba no deɛ Nyankopɔn na asoma no na yɛbɛfɛ no sɛ Onyankopɔn a ɔwɔ soro no ne diifoɔ na ɔna ɛbɛdi Awurade anim na ɔde nkwagye ho nim deɛ ɛma nipa paa yie ama nipa bebree no anam so atumi anya nkwa yɛma no sign nti wɔn saa ne bɛn mu ɔwɔ babarima no ohun sampa ɔbɔfo Gabriel asɛm a ɔkaeɛ no ɛyɛ nokorɛ paa deɛ ɛfa ne ho biara nso no ɛwɔ sɛ ɛbɛ mu ɛno nti yɛhu sɛ John the Baptist nso nneɛma ɛfa ne ho dɔɔso bebree deɛ ɛfa ne ho
Yesu kura be wi aso kan no nsa bebre se nipa be pono no ne adade ni na ya sanchenie di John so oye sign a kire se so hunu a na kire se ko sa kire mo se si hunu pa dia na kire se Awurade ne maye edika na ye de be adu first coming of Christ no ne maye na edika no adu na fa wonna e babo Awurade kwan so babo kwan ama Awurade ti eniema ya twene won ho na edoso ne ogina wasa sign bi ene so wa hunu sa sign na dia de wo ye bia na wo hunu wo be na dwene se obi abetimi aye bi asama waka na obi abetimi aka bi nanso nyansam nyina na nipa betimi aka na yemfa ma wo a gise na nipa de ya adwene ani enim de na kasa nti na senka nipa de Nyankopɔn wonim de na be kasa de a kan so John de oye songo kora wo nipa mu ne so oye nipa sanchenie enya no nko afi he Nyankopɔn asam nso a obi de sa Cyrus eno nso ebia vat ya kasa ya kan nwa asam wa adaje be boye sa Cyrus yi ansa ne ye be wo no ye bo ne bi ansa ne ye wo no sa Cyrus no on kai Isaiah 44 verse 28 ya na sa kan kai Isaiah 45 1 to 5 wa ono so mfa ne ho asam do so pa ne ho asam no e de sa awie bere mu bofo no a obeba no yindimi nka ne ho asam de si a ne ho asam so wabakwasem bebre nka history abenya ho asam ba history ntimi nkyerɛ history na se ni mo so wote Bible na se na hunu Bible no mu nim de na nka abakwasem no a obetimi dia alenke sansen kom se bebre no anka sa ne root no ya na enya free abakwasem mu na we so ne yintimi nka ne ho abakwasem ne ni mo de ya ka kyerɛ mo na sa saro se etu ye boase nka ne ho asam wa na Nyankopɔn ebo ne din ansa ne ye be wo no tamaze ya ka ne ho asam ne nya wo no obo ne din se Nyankopɔn e be fe na Cyrus na obaba boa Israel na ama Israel fo odi Israel fo akọ efie ọma akọye enkoa na ọkyerɛ sɛ ndi Nyankopɔn so obo ne din ne se na ko Israel nti ana Nyankopɔn so odi ahenie ne ma no emo nya ahwa no kwa na oni no di according to Bible kura no ɔno nipa kura no Bible medical fairness Christ ɔno kura no ɔyɛ Christ ɔyɛ anointed ndo no kura sɛ nyampa na mega sɛ de fa ne ho do so bebre ɔno ɔyɛ Christ ɔno kura ɔyɛ mama mu ni die but na Nyankopɔn fairness ɔyɛ Christ ɔyɛ sɛ de na me yɛnka ho asɛm ne de fa ne ho do so bebre ye bo ne di ansa no kura ye wo no ansa ne ye wo na be wi ase no ye di kan e bo ne din sɛ obɛyɛ se na eniema fa ne ho bebre sɛ Nyankopɔn de ahini be ma no obebie bi epona ma no ɔbɛnya din ɔbɛnya sika ahode enema bebre na nya bibia nti ɔbɛba Israel dwanhwefo so nakoa Israel ne nkoa Israel fo nti ɛna wɔsɛ bɔ wabodin nanso na wunime kyerɛ sɛ nya dia woni no koraa onima Awurade but Nyankopɔn bɔ ne nam ne ka sɛ ara sɛ nipa ne ye be wo no ye bɔ ne di ansa ne ya wo no ana ye bɛka bibia afa ne ho na ana ye ba identify no na obia nipa a ɔmo ani na Nyankopɔn ho mɛturo mu no Nyankopɔn di hu adanse akyerɛ wɔ mo na mo tumi edi saa san n'akyi na ɔmo bu Nyankopɔn no kwafo ɛde ani mo nyama ma Awurade na ɔmo suro Awurade na ɔmo atwe mo afiri bɔne ho de wɔn ho deɛ sɛ wɔn de ɔbɛyira ɛne nti me ka sɛ me ka na ho asɛm ansaro so no ne ho asɛm no ɛdɔɔso bebree nyata mo nkenka paa ɛbere wo man ka mɛka ho asɛm paa wɔn ne ho asɛm no bebree hɔ ate sɛ awie bere mbɔfoɔ no na bi wo ha yɛ ka we ho asɛm anya ka ho so de atoa so science bi ayɛ ma awie bere mu bɔfoɔ no science na bi nso ɛtoa na deɛ so ba na ɛno no ɛbere no ɛmma yɛ kwa ma yɛ nkenka saa nsɛm no do topic ne deɛ wɔyɛ one topic Cyrus ho asɛm no ɔyɛ ɔhene Persia Empire obedi Persia Empire no ɔyɛ emperor obedi ɔhene kɛseɛ paa wɔ Israel mu na menka ne ho abakɔ asɛm ne mɔkɔ a do na betuma fa ne ho abakɔ asɛm akenkan na kyerɛ na yɛhwehwɛ ɛno nso mu do no nso yɛ nipa saa Nyankopɔn de wɔyɛ sankyɛne a ne din na Nyankopɔn de ma wɔyɛ sankyɛne bi a Israelfo ne ɔmbɛhu sampa nyame bɛboa wɔ mo sɛ nipa bi ɔhene bi ba saa na ɔmo ni Nyankopɔn asɛm mu sɛ yɛfrɛ ne Cyrus ne ka ne ho asɛm sɛ ne si a afɛ ɔmbɛstate ahwɛ deɛ nneɛma bi yɛfa ne ho no sɛ ampa ɔbɛboa yɛn saa ne saa Nyankopɔn de saa nsɛnkyɛnne ma yɛ ne sɛ saa Cyrus no ɛbɛyɛ ɔbɛboa wɔ mo ɛne ntɛmɛ ne kaka sɛ nipa bi wɔ a na ɔbɛboa wɔ mo nipa bi wɔ nso na ɔbɛha nipa adwene bebree wɔ wiase kwa na sɛ na mɛka no nso no Jerusalem nso yɛ nsɛnkyɛnneɛ na ne ho asɛm deɛ dɔɔso according to Isaiah 41:27 wɔsɛ mɛma Jerusalem obi a wɔde asɛmpa ɛba na nyame pa yɛbɛhunu wɔsɛ mɛma Jerusalem obi a wɔde asɛmpa ɛba na medical me de wɔn wɔn koraa akyerɛ Zion ansa ɛno nso yɛnka ho asɛm bebree ɔno nso yɛ sɛnkyɛnneɛ sɛ ɔho obi no a saa Jerusalem yɛ obi a ɔde asɛmpa ɛɛba ɛne sɛ wɔanhunu saa sign nankasa a wontumi nhunu Awurade mayɛ no nso so yɛmeka no sɛ obi wɔ hɔ a yɛbɛbɔ ne din na me kaka sɛ gye sɛ yɛyi na di ansa nneɛma mmienu na mɛsɛ ne ka ho asɛm aida sɛ yɛ identify nipa no
ana bi a ye boni din ye ka bi afa ne ho ansa na bi a sa nipa na ye de be waba ene nti ye dimension no nso ti ono nso ono nso se ye genka de fa ne ho nyina nso a o ye san bi a e kire se bibi e be wi ase aye sanche ne bi a Nyankopɔn adi asi wo ana wode agina ho si yi na di kire a aye kire se bibi e be wi ase no matter se nipa nyini ana nipa ba gi adi o ma meka ka o mo asa nyina e bobo mo di ansa ne ye wo mo ana e kan bi pa o mo ansa ne ye wo mo nipa ba gi adi o nipa nyini o ene Nyankopɔn asam de wo di ntimi nso Nyankopɔn asam ana wa anye ne nso ntimi nso Nyankopɔn asam sa wo to ho ana wo nto ho ana ba Nyankopɔn ni mo Nyankopɔn asam ni mo nyama de ene Nyankopɔn asam de ntimi nso sa na biara da nti wono nso Nyankopɔn asam se e ka si e kan wo asam nso a emu bi wo asam kan kan yakura ana timi aboa Ozia nso ohini Ozia nso eno nso woye sign Nyankopɔn yebo ne di ansa ne ye wo no yebo ne bi ne kyerɛ de ka fa ne ho no sɛ sa nipa no obebe wi ase obegu abosonso mo Israel mu obese Nyankopɔn ni mo nyam obaba ye papa sa Ozia no ohini Ozia yebo ne di ansa na ye wo no okay me nka o kakra na etimi aboa ye First Kings 13:1-2 First Kings 13:1-2 na yehwe ade kakra bi ewo ho na hwe Nyankopɔn nipa ebi firi Juda nam Awurade asɛm nso eba Betel na Yeroboam gyina afɔrebochia no ho ɛrehye ahwam na ɔnam Awurade asɛm nso tia mo tia afɔrebochia no afɔrebochia sɛ Awurade sie ne hwɛ ɔbɛwo ɔba bi ama David fie a ne din de Usia na wɔso ɛna na wɔse Usia na woso na ɔde sonson mi asɔfo a ɔhye woso de hwan bɛbɔ afɔdeɛ na wahye nipa no mpe a ɛwɔ so nsan ne ma ne dɔɔso bebree gye sɛ ɔba abegu abɔsonsom ɛne afɔdebɔ ahodoɔ a ɛnya a wɔn baabi wɔn afɔdeɛ wɔn bu ne sɛ wɔyɛ kronkron ɔba begu hɔ fi ama nipa wɔn sɛ deɛ wɔn yɛ na nkasa no ɛnyɛ ɔma ne science ne dɔɔ ne science ne dɔɔso na yɛn nka play style ɔkyerɛ baabi yɛbɛwɔ no ne saa ne ma ne ɛno deɛ ɛnyɛ ho asɛm ne yɛ ka nti no na ɔma ɔkyerɛ sɛ yɛbɛwo ɔba bi ama David fie a ne din de Joshua Uzia yɛfɛ ne Uzia na sei ni ɔbɛyɛ ti yɛabɔ ne din ɔyɛ person mene yɛaka sɛ bi wɔ a yɛma saa saa no a nti ɛna bi mu no na yɛwo nipa bi ba na ɔwɔnya ɔhene na yɛfɛ ne Uzia wobɛhu sɛ deɛ Awurade kaa yɛi ɔbɛstarte ayɛ ɛne sɛ nka ɔno koraa wobɛtumi aklemo sɛ ɔyɛfa nsɛ bi yɛka ne ho asɛm wɔ Bible mu na ofiase ayɛ de Nyankopɔn so wɔnyɛ nipa gidi o nipa nyini o Nyankopɔn asɛm ɛbɛbɛm wɔse yɛbɔ ne di ansa ne yɛwo no well common sense bɛtuma ka kyerɛ sɛ nyɛ Joshua bebree aka nnu sɛ wɔyɛ ne Joshua no ɛne yɛ common sense by Christians no yɛnyɛ common sense na yɛde gyaagye nneɛma yɛgyaagye things by the word of God Nyankopɔn aka na ɛbi wɔde aka sɛ de wiase nyansa de to ho deɛ wobɛtumi akɔndɛm wɔ Nyankopɔn koraa time du Nyankopɔn yɛ deɛ wɔka no koraa wobɛtumi akɔndɛm because wɔbɔ ne din sɛ yɛbɛfɛ ne Uzia David fie banti David fie sa abusua no David fie Juda man wɔn nko na ebe Uzia nanso de yaka fa ne ho no ebebem na mane ka kan sɛ nipa bi ho a ansa ne yɛbɛwo no yɛbɔ ne din ni aka bi afa ne ho sɛ ɔba ɔbɛyɛ sendi we de ɔba ne de obegu abosonsom ya twɛ ne ho asɛm ayɛ de bɛyɛ ato ɛsan person sign no ebi ɛno no na ɛdɔɔso Juda nso yɛ nipa sa nkyɛnneɛ ɔno nso bɛyɛ Awurade ama sɛ nyanyi na di pa Juda sɛ nyanyi na di kyerɛ Awurade Yesu nyanyi na di kyerɛ pa wɔn bɛhu sɛ ne nkurɔfoɔ na ɔmo nam baako yɛ bɔnsam ɛna yɛbɛyi na di na yɛnyɛ na di ɔbɛhu sɛ nkyɛnneɛ bi ɛkyerɛ sɛ Juda sɛ nkasa no ɔbɛyɛ Awurade ayɛ de bɛyɛ ama according to Acts 1:16 no ɛkyerɛ sɛ ɔmo bɛkyerɛ Awurade no ɔna ɛbɛyɛ kwankyerɛfoɔ ɔna bɛdi wɔn kan na wakyerɛ Awurade na afei waka no bɛgɔ ɔne nante yɛ nti onima bi ɔbɔ mpaeɛ ɛne nneɛma a wɔtaa ɛyɛ kyerɛ sɛ adebɔnyɛfoɔ no a wɔn bɛ sɛ wɔn kuma Awurade no Judas ba ɔna ɛbɛyɛ boss ɔna ɛbɛdi wɔn kan na nsɛn nka ɔbɛdi adetɛnɛnɛ kan na wɔdi adepanim na wɔn adebɔnyɛ nim wɔyɛ dɛbɛ ɛna wɔredie sɛ nipa yi dɛmɛ ka sɛ ɔba bɛha nipa ɛna mɛ ka sɛ obi wɔ saa saa ne deɛ ɔba a deɛ obiara sɛ yɛnya Judas yɛ di ewie di a wɔn nsampa ɔbɛda de sɛ nipa bɔnefoɔ afei ɛnsɛ nipa de yɛn woto no so bio yɛn ntrase ne bio yɛn n'akyi bio ne yɛ biara deɛ mfa nyɛ nkonta bio efisɛ deɛ fa ne ho biara nyɛ deɛ bɛfa ne ho biara ne ho a ɛyɛ saa na Bible no ɛka Judas nso ɛna John 13:21-27 saa na Awurade kan sɛ yɛbɛyi na di na Awurade ma asɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ saa kɔɔ wei
ɛna ebeyi ni ayɛ dɛ bɛyi ama Judas nso enipa sɛ nkyɛnneɛ wɔyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ bɔnni bɛba bɔnni bɛto Yesu so wɔn bi wɔ hɔ mo nsampa Judas ogyina wɔn sɛ nipa bɔnnifoɔ bi wɔbɛyi Awurade ama nti Yesu ne wɔn na no so wɔn bi wɔ science no wɔn deɛ mo sɛ ɔbɔnnifoɔ bɛyi Yesu ayɛ dɛ bɛ ama na nye obiara sɛ Judas ya ɛne obiara na ɛbɛyi Awurade ama sɛ nti ne ana saa nipa no nsɛm keka ne wɔn ne yɛ bi wɔ a wɔn amie wɔn ho pa a wɔn am sɛ wɔn deɛ wɔnnya nkwa nipa bi wɔ hɔ a wɔnnya nkwa nti ne nsɛm keka ne ne yɛ bebree no a wɔn ne yɛ bɛtumi awia o nti na Judas wɔyɛ hypocrite no bɛtumi aka nsɛm bi ɛɛdɛ paa wɔ nipa nim ba na ɔdwene nipa na nte saa bɛtumi ayɛ biribi paa ma nipa hunu saa ne yɛatwerɛ wɔn ho so wɔyɛ saa ne yɛatwerɛ wɔn so wɔbɛyɛ nti deɛ yɛatwerɛ wɔ nipa no ho biara no ɛbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛbɛm okay ɛm sɛ yɛka sɛ yɛka ɛdɔɔso ebi wɔ mɛka sɛ ɔ identify nipa no nso no Elijah mmere nso yɛkenka abɛkwasɛm nso a yɛhu sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Elia sɛ ɛkɔm aba nti wahyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ bi sɛ ɔnhwɛ no ɔbɛyɛ kunafoɔ no nso yɛ person sign identify no sɛ ɔbɛyɛ ɔnyɛ ɔbaa warefoɔ na ɔnyɛ ɔbaa bunu ne mu wɔsɛ ma hyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ bi sɛ ɔnhwɛ ɛno nso yɛ person sign a Nyankopɔn ɛde maa Elisha ɔnam so betumi ahunu nneɛma bi ɛno nso yɛnkae 1 Kings 17:8 to 9 wɔn nso a ɛno nso ɛkyerɛ saa pɛpɛɛpɛ 1 Kings 17:8 to 9 a mo yɛnkae kakra na yɛnhwɛ yi na wɔkɔ fie nso a mo asa afa akyiri 1 Kings 17:8 and 9 wɔsɛ na Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ sɔre kɔ Sarafat a yɛ Sodom die no na kɔtena hɔ na hwɛ ma hyɛ ɔbaa kunafoɔ bi wɔ hɔ sɛ ɔnhwɛ wo na sɛ wɔn na person san wɔ identify no ti deɛ ɔkɔhwɛ Elijah ɔnkɔ expect ɔhene na ɛbɛhwɛ no sɛ bi a ɔyɛ ɔhene anaa ɔbaa warefoɔ bi anaa bi ɔbaa bunu bi ni mo sɛ ma hyɛ ɔbaa kunafoɔ person san ama na san bi ti ne ɔno ana kɔ ɔbɛtumi ɔne kɔ ɔbɛfa so ɔbɛhu sɛ ɔbaa kunafoɔ ni nie ndie ne Nyankopɔn asɛm wa ɛne ɔno ana ɛbɛhu sɛ Nyankopɔn no abɛka kyerɛ ne sɛ dɔm ka kyerɛ ne wɔ nie ɛne ɔno ana na ɔbɛtumi ehunu ɛne nye obi na ɛbɛkyerɛ no Nyankopɔn asɛm wa sign bi wɔ a mɛka science nyinaa no Nyankopɔn na ɛsɛ da na die Nyankopɔn na ɛsɛ da na die Nyankopɔn kura mans bi a yɛ kasa kyerɛ mu Nyankopɔn na ɛkasa kyerɛ mu nyam na ne kasa kyerɛ mu ti yɛ bie mu ani a mo mfa ni mu nyam na ma yɛ ɛde ni mu nyam ma Awurade nti na ɔka sɛ me mɛma Jerusalem obi a wɔde asɛmpa ɛba me na mɛma wɔde asɛmpa aba mfiri onipa no na ɔno ana de saa asɛm no bɛba obi na ɛma wɔde asɛm no aba ti yɛ nyɛ ɔno de ni mu nyam no ɛma no ni mu nyam yɛ obi dia ni mu nyam deɛ ɛyɛ de ɔma onipa no de asɛm bi ɛyɛ de bɛ aba na dia hɔ ne yɛ kyerɛ sɛ saa na Elijah nso so bɛhu sɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ no nie die Nyankopɔn na ɛbɛkyerɛ no yɛaka kyerɛ no deɛ sɛ kɔ Sidom ma hyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ bi commandant her ma hyɛ no sɛ wɔasetena nyinaa mu deɛ wɔnhwɛ wo ɛne ɔbɛyɛ bunu ne ɔbaa warefoɔ bi a ɔne kunu te wɔ no ɔyɛ saa nti maka sɛ yɛma wo saa na bɛtumi identify akyerɛ wo sɛ nipa no sei ne wɔyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ ɛna ɔbɛhwɛ Elijah ɛyɛ person san ma ne sign bi sɛ ɛnka yɛ de twa toɔ no ɛdɔɔso ma ne yɛmfa wo ntwa toɔ no afei yɛtu ho kakra ɛna afei Manoa nso ne yere Samson maame nso ɔno nso yɛmaa ne nsɛnkyerɛnneɛ bi ɛmena ne maame no na ɔnwoɔ na ebi a abrabɔ no ayɛ dendenden no Nyankopɔn bɔfoɔ bɛyi ne ho adi kyerɛ saa Manoa ne yere no bɛ no wɔfuo mu no na mɔm yɛhwɛ menkenka wo kakra bi nso fa ɛnto so sɛ nka Timofoɔ nwoma no 13 verse 2 to 5 wa ɛno nso ɔma yɛ science no ɛdɔɔso pii na mekae ketewa wobɛte Nyankopɔn asɛm deɛ wobɛte paa sɛ ɛɛdɛ na ɛnkanka ne yɛ ne awiase awie bere ato yie Nyankopɔn bɛtumi ama wo sign bi a ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ nnipa bebree akora adwene ɛha wɔn Nyankopɔn wɔ sɛ nti Nyankopɔn wɔ hɔ anaasɛ nnipa bebree adwene kora ɛha wɔn wɔ heaven ho no ɛna bi a hell hɔ no Nyame bɛtumi ama yɛn nsɛnkyerɛnne na ɛkyerɛ sɛ heaven wɔ hɔ na atemmuda bɛba na still na ankasa sɛ yɛawe ne yie asɛnkyerɛnne na ɛkyerɛ sɛ atemmuda no ɛɛba ana ɛwɔ hɔ ana mpo Nyankopɔn bɛbɛbɔ wiase atɛ no sɛ yɛawe ne yie a abrabɔ na ɛbɛyɛ dendenden nti Nyankopɔn nsɛnkyerɛnne ɛbɛma yɛ biara no yɛawe yɛ na amoa yɛ moma yɛhwɛ ne yie na wɔyɛ ne nipa nsɛnkyerɛnneɛ sisi ɛma mo nsɛnkyerɛnne a monhwɛ ne yie o na saa nipa nsɛnkyerɛnne yɛ kan yi na ɔmbɛyɛ nipa ɛnyɛ sɛ deɛ ɔmbɛyɛ soronko wɔ nipa mu sɛ nipa nsa yɛ du ɔmo deɛ ɛbɛyɛ du nwɔtwe ɛna abɛtumi de ahunu nipa ni yɛ mmienu ɔmo ni bɛyɛ mmiɛnsa nipa no yɛ baako ɔmo de ɔmo no bɛyɛ sese daabi sɛde nipa biara tie biara nipa no yɛ nyinaa na ɛbɛhu bi wɔ ɔmo ho saa yuzu yɛ kan na wɔn asɛm yi saa na ɛteɛ bɛyɛ pɛw deɛ Nyankopɔn aka fa ne ho no ɛbɛbɛm nanso ani kan ehunu sɛ yɛaka ne ho asɛm ato a de wɔn nka abayɛ bɔ no a tam a yɛwɔ akora no koraa no a odi hene no opere ase yɛ sɛ wɔyɛ deɛ wɔyɛ no ɔmo a ɔmo nim Nyankopɔn asɛm no ka nipa wɔ ne yɛka ne ho asɛm sɛ wɔbɛyɛ sei no
nipa ne no kyerɛ kronkron back to the way nipa na adwena kɔtwɛ kronkron no so ne mo sɛ yɛkata twɛ kronkron no so de yawo na sɛ deɛ wɔyɛ obi abɛtumi ayɛ bi nipa deɛ ne monyam bɛma awurade no ne yɛku Nyankopɔn ne mu ase ndi sɛ nkyɛ Nyankopɔn de mba sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahye Nyankopɔn ne monyam na twe yɛn afiri adebɔne ho ne yɛtumi asuro awurade paa yie paa ne yɛbu no ɛnokwafoɔ nti deɛ ne yɛka ma kyerɛ mo no sɛ moma yɛhwɛ yie ɛwɔ Nyankopɔn asɛm a yɛnim ho wei ne nipa sɛ nkyɛn ne yɛdɔɔso afei mo amkenka Bible no a ne ma baako bi wɔ mo de keka ho bɛtumi ahunu na mo ankasa nso mo mpa yɛbɔ mu ne mo ɔda yɛ so ne mo yikyire bebree mu akwa no Nyankopɔn bɛma mo nsɛnkyɛnne bebree na nyɛ nipa nsɛnkyɛnne yɛ nko anko yɛwɔ bea nsɛnkyɛnne ɛwɔ ne deɛ keka ho bebree na ɛnɛ deɛ yɛsua nipa a Nyankopɔn de ne yɛ nsɛnkyɛnne ma nipa ada sɛ ɔbɛboa nipa ada sɛ ɔbɛha nipa yɛbɔ ne di ansa na yɛwɔ no anaa identify no yɛkyerɛ nipa ko a wɔyɛ ansa na ɔbɛ wiase nti ɔbɛ wiase a ɛsɛ yɛgyina wɔ a wɔyɛ tu nipa bi wɔ sɛ yɛda ne yɛkyikyerɛ no nipa bi wɔ sɛ yɛgyina wɔ a wɔyɛ tu ebi sɛ Nyankopɔn ama wɔsan bi ansa na deɛ ɛsie no asi Nyankopɔn yɛ nokwafoɔ ma yɛmfa yɛn ho ɛnto Awurade so amen ma yɛn sɔre tumi nyina Awurade yɛbɔ mpaeɛ ɛde aseda kɛseɛ ɛma wo din wasɛm deɛ ɛho te wasɛm yɛ kronkron obi ntimi ne wasɛm nni asi deɛ wopɛ na wode yɛ nsɛnkyerɛnne ma nipa wasɛm mu na ɔmo yɛhu nipa bebree Awurade ɔde ɔmo yɛ nsɛnkyerɛnne a ɛkyerɛ wɔka bi pa ɔmo ho ansa na ɔbɔ ɔmo di ansa na yɛwɔ ɔmo ansa na ɔmo pie ama nipa hu wɔ ɔmo deɛ ɔka fa ɔmo biara nso ɔmo ba ɔmo yɛ yɛn mpaeɛ ne sɛ Awurade bie ne ntimi mfa yɛn ho nto wasɛm kronkron so na wasɛm ɛna ne nhyira ne asomdwie ma yɛda wase ɛwɔ Yewura Yesu din mu amen